meshenu anope omra meshenu Christian should be income. The radiasi last week na India. You call convention Kumasi. And the radiadom what the assay will be the Babishia Adia. Amen. Let's listen the Adiana Babishian. Masimia. And it a DBM Yawada. I can't be intended. Remember the affirmation I said teaching about this city. Amen. She said Ugusuna oye Sakron home visa na oya home passport and no modern no way. Amen. Teachings, you know, you move to Kakra. You might be reviewed. A bear white moon now. But so on, no beer be sour with the catcher and said, Amos in a kind. No be sour. Amen. In order we run a very deep, as I controversial Kakra. And the Chibi, oh, I am in Timim Famba. If you say, you know, you tipen and ye pay. Toda na meyimu ba kwaba ebrepem ewade be hye ne die ne monyam do Yesu dim amen. Fa pen no book ga cho bia mpega na Bible wo so pen aha e school na yeba read tro key quotation read to from Luke chapter 16 verse 19 na ya bebo ensem bi sunya abotere ne tie me ewia mema na list enema makoma ko be 15 aba hell agu nchen na wahu se ni kwan sa wodo okra ekosa akuru ni amen sa addition we e wosanka acha busumi bia asoli bia ne sofu bia boni nsole ma enkaye nanku mani bo mu so saa de ewenti ema me kobone ho a me yem hyeme amen ewiase abrabo aye se ka aforo bi o wa ofuru ja no so be for se asiga mebo a ofi pomposo ba ofo ni pomposo obi betimi abefo no wo bossman na wa se asi otutuka ana metwa bonzem mami enso na wa uti free tutuka pomposo da no da so ye de eti sa na wi asabra botie nti mfan so uti mse o ma me na agba abere obi wu agya ana ibe wu mpanimfu mu unia mpanimfu nyina be wu na etwa to na da bi ebia na be dikana enso wo na wa amantem Chadwin Sachara in two sheda. Amen. Wow, Tia Metaka, Miss Oba, sorry, and Ma sorry say you cool, and I will be joining. Sorry, you cool. Mishrankara, no use again. Amen. What's that? Yachro hair. Hair, sadly, your friend said, Nicky Casa, my eye, Casa, eh, oh boy, I Casa, a candy piece from missing and was I can't piece a summer, born 7 months. Oh, ada ya and
sɛ wokae twi na wokɔto a yɛfrɛ ne sɛ deɛ bɛyɛ asamaado wa sɛ ɛyi so daa gwɛde yɛwɔ nneɛma maako bɛyɛ sɛ 5 bi the Bible yɛwɔ Bible bi different version bɛyɛ 4 kasɛ no nam bɛnyɛ nam de bae yɛyi so saa word we asamaado ɛna adisɛm ɛbɔ nneɛma mmiɛnsa bi so bi di kan bisa mo question ansa saa na makɔ so adisɛm sɛ ewiase wieyɛ ɛbrɛ no ɛpo si ebeyi na wufoɔ ama maka saa quotation obeyi na wufoɔ ama mehwɛ sɛ zanfoɔ yakɔ yɛ nimu a timbese mbusa mo sɛ ɛpo nsuo no awufoɔ bi timu ama second obi wu a ɔ baabi a ɔkɔ na ade nti na Bible ne sɛ ɛpo beyi na wufoɔ ama what must because the way you are in the baby ɔkɔ ɛna tinini wo the baby ɔkɔ na ade nti na Bible ne sɛ awufoɔ ɛpo beyi na wufoɔ ama ɔkasa fa body no ana na body no so de nim sɛ ɛno nka atemu meboa nti ɛpobeyi na wufu ama what is the meaning wow tie bia ma yemu nhyehyɛw na titum sɛ yɛ kase hell is real amen na me deɛ me abɔfra me nipa ti da bia me try sɛ adeɛ bia ɛde awurade mu hu ɛbɛto na safo so no me try my best because Thursday we never be hu no medi so no ama me hu sɛ ewiase we time a yɛwɔ isua baadwen nsa kyerɛ nipa mfa nyɛ hwee na ɛnɛ adesua na yɛsua no mɛka na mɛsi so bia sɛ wo a wotie bia bɔ mmɔden pere sɛ saa kuro we wo mfa wo kra ne den nko sɛ obi nsɔle firi wufuo na wɔbɛka mu asɛm akyerɛ wo a ɔbɛka mu asɛm akyerɛ wo a kanya wo sɛ wodi nyame so me sɛ sɛdeɛ bɔbɔ register wo school na obi to school mu 1 month 2 months a yɛtwa ne din mu spiritual nipa bebree wa mu nim sɛ twitwa wo din because ɛkwan afa so ɛde ba asɔre no wo teacher ne ni watwa wo din na woni nti awurade ani so yɛate paatwi because teachings recording wonim sɛ yɛhyia bia angels be taking records anaa munim kɛdɛ na odwo odi ke yɛbobɔ wo time a de ba asɔre o commit ne nyinaa nti CDCM Sundays dodo a waba ne nyinaa ya mark obi otimi ba teachings ya mark all night ya mark but omu tie bi ya mark ne nyinaa because I say we have many books and other book your book back on the any genuine one your friend the book of life and nkwa ehome any one woman bebree your the record with title offering or service bia and students bi wɔ ha church member bi wɔ ha the d na nim 00000 ya di ye ekwa ha mi kwata no wasi ya di ye piaka nti o records eye po to be yiro ho ayiro ho na asasu we so na wani abere no hwɛ eye movie bi ne act o ye ne nam ha kwa die wuni bi ena wubu bisa ho ma toka wuni ka na wubu ka wunya toka ya so se ka anye hwe what I say ba wo dia mo ma ye ncheki nya se me condemn ba die bi an aya no ma instances wu se wo toka na wo kokuma se wo wa wo lan kusa e bia wa ton 1 billion wo kokuma se ya in and out wadon wa chawo kura na wo beto bi a petrol be se wo dia fa na wo free e da from 1 million me wa ase unika in and out ko aba bi tuase 15 Ghana 15 cities 15 minus 1 million I said mewa
o ko so one seat say o ka o say o ka one seat na so na aye dey for tonight 850 5 ento obi oni mabrabo mu nyansa oto ne boase ne nkunimdie ne ntobase so abachen ababie o wiase ompere no obi bibiara ho wa wantade wa woni ntade na ye ba obi ayi 11 miminim wodro oso nim wodro ewa so wo bi kum so ni bi mu ni ma na se ne koni no se t-shirt asa ntimi ma atade we fa me nkobo nsem di unza leji hallelujah. Now there is a saying said enye car dada enkwani destiny man accident which me see Accra road na brand new na Land Cruiser e buafa so enso na tata na ni tunisi ko na esan brand new tire to every tire etimi brase boom na so home use dia na trotro dia ba no koto e de shim na e de ko nze bi ase fucking place dia wa yire no fa Bible say for ho den mama at the end of the day when you stroke dia na tono amen sa hell we sa wo kan Bible na Jehovah for confuse nipa and then person will pay attention na wuti your word we ana your sa word we ansana yenya we uya no asama we grave Sheol, hell, Hades, hell, and grave. When we confuse nipa, sa Hades and Sheol. When we confuse say there is no hell. Hell we na say Hades we. Kikasa ne kana asamado. Or can I say asamado? Maybe I'm working quotations we do. And we grave we. Adamna physical sa we show ne di kind no the same as we say so the same as we but the entire diff and akabako death ewu sa wo kan edisa na obeka akire o say muntiemie obetwa owu any asamado atwene hefa me your Bible I don't read it but I study it. I question any the epode na oka see me na me mama ni meaning why say was it obetwa asamado atujem why say afede o so be say atwa we atujem no we twa we so atujem na de omukura no we jai ni nyina gu enti yan hihye ni sei first one step 1 death 2 hell say that here yan yan mi nu pese and third one lake of fire. Say na Bible ni say no. Rich and quotations be answer. What o ma bi di mechi. Me be ka se bi a kire wo pa ntina me hye ni say. The edikan ko Luke chapter 16 no. E ho de eneme yusupa 16:22. But Luke chapter 16 verse number Luke 16 verse number 22.
Matthew 22 no say na eba se onyani ni wi na abofo beso no ko Abraham kukum na ode fo ni so wi na wo sie no full stop. Why no English Bible English Bible mema makan and also verse 22 mema why enema mienu bi wo about no English Bible one kind. It came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham. Full stop. Ye chem tu we yamfa we nyina o ma sinner. Ana yamfa we nyina o ma good and a righteous person. Say that here. But I say the owu ye no oya di moyini ne sinner ewu ye no. We use our word we buried. Anna, dear, where papa so. Step 1, Monjadi maybe 20 Mubetiasi. Step 1, aha, death, and a waha. But aha, you should angel. 2, hell, and a waha. But you should. And one of the scripture na you should the bosom of Abraham. The bosom of Abraham. So where did the whole Bible appear once apart from Hong Kong? The bosom of Abraham once. Into you should paradise. And last one, New Jerusalem. And no, I send baby about the million say me no say baku, yamfa baku pena. And when we use the word carry. 2, when at the boy for the we use the word carry. And at the name for the we use the word what carry. Spiritual meaning pay. Until I'm going to say another one more do kakra. It pay attention. Ebia wa bi be yon na say so fa say be na working. Eye no kreso wa wote ya wo yetimi ni bia hunhum fam enipa ni so na yenhu ba hunhum fam die se me am ginai tineni ni ewu a yen kase wawu mesi yen kase wa yede wawu if you say physical wana wawu ni ye won dey yeah, one day. Bon, say, ma'am, now I do it. One hour, who are family, young question, one family, you are family, I had it. You see, but physical, say me, Muya, Namida, you see me. This our baby that, or that balance, not time, as I was said, or that them, none I mean to ya, Grania, we had it. We had it. On Manasu. Na ode na akoto ni position wa se wo ye de order mo mama kura bi na me fa na nyezam wa mo ha so le na me beja obi fa kura bi na me pe bi dia practical na mate ase oboy bla raju oboy tire on se uso ni mushe ya na odo nsa fama kenka uso ni musa odo nsa eto na beti eya ohini ya na oda ohini oda okuku because for your son ansana wasua ne boko se yunza ne nan nkafo enti wosua no na ode na akoto ba bi oda boko. Hello. Hi. No way jana to. Enti spiritual obi a oye tinini me se onye den owu what I say rate maker ko ni na na so kwa adu di mechi na odo ni hwe ba adu na wo yi quotation ba what I say enti na adwuma na de ma sa na ye ye de ye Bible
me so for ye teachings ana ma adwe di ensem no waka ko nachi ni ma hu ba bia okeka ko saa na ye nti ene wo aduma ba nti de oye tini Bible say honam fam de ye nyina ye ni general say obia efira asase so e ka se wa ye den wawu ba ye de ni nyewu watwa afiri owu nkode enko wada nti tenenefo ne Yesu ba yen sɛ wɔbɛfa ya kofia yɛ ka ne sɛ na wɔn a wadeda yɛwui yada deɛ wɔwu na yɛsie no ba deɛ wɔnwu yɛsie no yɛnsie no but obi adwene di m'akyi nti asamado the word asamado na yisu no physical wɔhyɛ da ma instance ne mmiɛnsa de ntam twɛtwɛ nneɛma wei so Hades hell grave ɛne death ne nyinaa mebɛkyerɛ wase saa grave no ma me pɛn dimbɔyɛ ni wu a yɛkɔsie no no yɛtu amena 5-6 feet wei ne yɛde no akɔhyɛ mu no saa amena ne a yɛtu no ɔhe fa yɛtu no ɔhe fa asase mu meboa ɛna ɛwɔ he fa ɛwɔ he ɛfom ɛwɔ aseɛ ɛwɔ down but obi adi machi ɛwɔ fom ɛwɔ down enti saa word we grave no Hebrew word no ukɔ search for buried and as bury ana we use the word grave English word the word grave na yɛde ba dia ɛde amana efunam na yɛtum yɛ friend grave eni enti bury na we use ma dimboeni inside he was buried no enti na o ma grave ɔkyerɛ mu sɛ yɛde ne kwasa ɛhe fa ɛfom meso ɔkyerɛ mu sɛ yɛde ne kwasa ɛhe fa ɛfom enti no use the word bury na mu musa sɛ adenti sɛ yɛka se yɛkari biribi a adekɔ na yɛhe fa ɛkɔ sɛ tɔ ti na ɔkaa sɛ asamado a ɛwɔ he fa aseɛ patɔ ma adwedi m'akyi enti atenenefoɔ yɛwu a angels ɛbɛkari yɛ up basiness yɛdi kan sate first example ɛwɔ physical ma ɛhu sɛ amenamu na yɛde ne kɔhyɛ no wakɔ down ba deɛ ɔyɛ huhu mu ni anasa tenini biara no spiritual sɛ deɛ mu sɛ yɛkɔsie no wɔ ɛfam no spiritual nte saa yɛmfa ne nhyɛ fam yɛpagya no de ne kɔ he fa he carried basiness buried to the grave adamenam enti Jehovah Witness for say the word Hades way no Hades ɛne hell ɛna show no ɛnkyerɛ sɛ ɛkyerɛ grave na enti uwu a ɛnoa no maame nkyerɛ wade baako saa death with death ɛyɛ spirit munim saa me se ɛnam de wokɔ deep akra ɛna the same time asama the hell no so yɛ deɛ badeɛ spirit they work together enti yɛn samra we so sɛ deɛ ɔyɛ ɔtinini that spirit of death ɔmfatinini batɔ mo kyerɛ me bɛsɛ nkyɛn ase sɛ ɔba ha Bible say he was buried deɛ ɔkɔ ɔbɛfa saa de bɔ ani mfiri asase wei so no ɛyɛ saa spirit of what ɛyɛ spirit of what ɛna tinini ni wu yɛn so na ɔbɛfa ni firi asase wei so ɛyɛ wɔn angel. You see the difference? Enti saa spirit we ɛyɛ therefore ɛyɛ spirit a wɔne huhum wei na ɛyɛ adwuma bom wei ɛyɛ Hebrew Greek word ɛne Hebrew word ni meaning ni different meanings baabi wɔ hɔ abɔ akoto bi so the word Hades wei ɛyɛ the realm of the death yes so one ɛyɛ the realm of the death owuo no menka ne twi ni sɛ obi hyɛ nkɔmɔ kyerɛ ka sɛ in the realms of the spirit I can see yes say nukuro say nukuro enti we the realms of the death matter say ana
we hell no so yɛ another spirit nti ɔmo mienu ɔmo yɛ adwuma bom owuo ɔyɛ Satan ɛwɛka asamado ɛyɛ ne wɛka ɔmo mienu ɔno Satan na mu owuo asamado ɛne n'abɔfoɔ a ɛka ne ho nyinaa ebi keka ho mɛbobɔ di akyerɛ ɔmo nyinaa they are waiting enti sɛ me a meyɛ tinini ɛnna mewu a spirit of death enti ka kyerɛ obi yaa sɛ wo a yɛ tinini wu ɛna nyɛ owuo bɔfoɔ ɛna bɛba abɛfa wo sɛ ne yɛ wodane to wɔ Mary wu nɛ ɛno na ma yes what do you call it Moses the time of Moses ɛno koraa na ɔmo kɔ asamado ansa na yɛbɛwini wɔm nti na ɔbɛka ne Jude sɛ time a Satan Moses wu yɛ no nipa mmienu na ebedi ne funu ho deɛ apere what is it Jude 9 ɛyɛ the spirit of death and angels obi adu di m'akyi the spirit of death and angels nti sɛ woyɛ tini na wu a you will be carried by angels na ba bɛfa wo fra asase so ɛnyɛ owuo ɛna ba bɛfa wo ɛna da a woda hɔ no so no wonwui na mmom woayɛ dɛn wada nti deɛ wɔbɛpagya wakɔ fie no ɔyɛ angel but mmoani deɛ owu a ɔwu nti deɛ wɔbɛfa no akɔ fie ɛyɛ hwan a spirit of what death that's the meaning nti Hades hell anyway no ne twi word gyina hɔ ma asamado egyina hɔ ma asamado ba wei ɛna bɛba bɛfo afiri asase wei so owuo no ɔna ba bɛfo afiri asase wei so ɔbɛfo a ɔna de wobɛkɔ asamado nti physical deɛ saa buried na wo yusu yɛ ɛyɛ adamana na yɛ kotu nipa kotu wɔ physical yɛ de wo hyɛ mu ɛno no so no Bible ni nim so bi bebu sa ho question nti ɛna ɔde ɔno so din ba yɛ sɛ physical deɛ yɛ fɛ ne deɛ yɛ fɛ ne deɛ grave amana wa won tia se bu sa mansa na makomini so for pacho in English is land of the dead and pacho no mean it dead ɛno na nka say use with the realms of the dead enti owuo no ɔbɛfa wa kuro no wɔde wo komu no ɔde wo kɔ akɔtwɛn hɔ no deɛ ɔkɔgye wa wɔhwɛ wo so wɔ hɔ no so no ɔno nso ne din de hell no ɔno so yɛ the same spirit until the din on the ato so yeah so papa wɔ ne din to so yeah so no ne go for no wɔ ne din ato no so wouldn't 5 seconds tin yɛ from saman for hɛ sɛ ɔkra nipa dani to say ya within a second twinkle of an eye obia odo opa busa divine revelations a odo mumusa ni nyina deɛ ɔyɛ tinini ni bi na ni kata na angels ayɛ ready a yɛ fa no sɛ si entiba sɛ obia ho wotene pa unim sɛ aya enka wo so opentem so obewu unya tane to na angels ayɛ ready omu welcome to home spiritual land cruise bi omu de ba spiritual jet apakan bi e be fo wasi ani ba wunya sɛ wontene dia ana saa workers no omu yɛ adwuma for period of time owuo ne asamado contract no mu asan omu nyɛ erode de omu yɛ part of Satan entina adisa no back meme ya kan sa quotation sɛ omu yɛ omu adwuma nyinaa wia full stop na yɛbɛfa wɔn ne afa asamado ne afa Satan nam ɛne wa ɔkra wayera mu nyinaa yakama bom ne yasan di mu nyinaa to the lake of the last time a Satan onya adwuma bi sɛsie wo try ne wuhɛ mo sɛ angels ba bɛfa wo seconds na yɛ ne ana aka no yɛ ana aka no dɔteɛ no ɛne ana yɛ gyinagyina no dɔteɛ no yɛ ana yɛ gyinagyina nti saa dɔteɛ no ɛno na deɛ ɔyɛ ɔde mboyɛ ni deɛ Bible ni ɛhyɛ ho nkɔm sɛ asamado na ɛwɔ hefa aseɛ down ɛna oyi so physical word grave
ɛyɛ buried sɛ yɛkɔ kɔ akɔsie wo physical nti tinini ne honam wɔ ni yɛde kɔhyɛ fam ba de mboani no owura fam kɔ asama kuro ba me am yɛ tinini sɛ mi wu a menkɔ asama kuro mu biem tina asandefo bi wu a na mo ma ne nneɛma kɔ ayi kɔ a fɔma maame na me de hanky abɔ ade ano sɛ woduru a fa kɔma maame wɔ asama no nton wɔn ɔsere bɔma na me wu a na mo ma ne me wɔ asama na me te asama me nti wɔ you see the difference. Some water, they now kind of after the present now, first, I saw that I cannot brought the people with Christo. They know over the world. Or catch the Indian or down on a seven. We have one for their channel, Moshia. Over Swami of Pada, but one thing, so before your career one can set you. They tell my kayak. I'm a sofa box on the man also or Tininche or no Tonyum Sa or Tonyum Sa or Pedan and Sakosusi. Not Niti air call from Nitiko, as someone can say, the gate of my home has opened. Or just to say, Sa, Muso Pedan and Sa, a call from say, me ma munkomochi, muse angels are surrounding. Fepa, can you not say Japanese? Na say emuche to Bible no chiremu play. O chiremu pray no wo fo na be fa wo dia. Ane yen sedema na be wo mu fa wo na ne asase ye. Na ya asase ye we kamo. Ta e kan na de fa wo so e wo de fa so ko e dan. Tina me teach about city of hell. Mr. Tini nyina mu wi a me yan sell letter na ma sign na ma twero mi di. He say me wait tin bia me print na ma chicha am. Now when we say Mr. Tini nyina kire wo say the hell kuro ni city e mo wa na wa so ten because I don't want God to come and ask me say why did you teach your people about the city of hell? I'm na mu hunu man ja boni. Amen and amen. Amen. Enti teneni di ni. Ana de moeni di ni. Di moeni wu a ewu bofo na be fa no. Ba teneni ni wu a angels na be fa no. Di moeni wu a yesie no. But teneni wu a yesoa no. Amen. That's the difference. Enti Bible na kan say repeat biom. Luke 16:22. Luke 16:22 say na eba se onye ni wi na abofo beso an kwa Abraham kukum na odefo ni so wi na wosie no na oman ni so wasamado no na oman ni so hefa asamado no afeyen ko English Bible na mu hwe word obeyisu ebi beyisu Hades beyisu head beyisu grave ni nyina we Gehenna GEHENN emini Hades. What I say? Genom, the same thing hell, a mini Hades. Show a mini Hades. Meaning the same thing, but difference only with grave a physical and mana to the mount. And they said, Obisha no catch say Hades. Agent a homa I mean can say no one no bone same thing be a crabreno. Me ba on a shoe musu. The other fast any power in and Cassani Yamai. But how much they make into the a the animal bar. Any padoa, maybe coffee from one ten by and the records beba. Enemy I make you musua, so the records bed, ebeba. Ya Jilina, na ya nini panene, yena ya kaya boom, na ya march straight to her. Can you listen? It came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. 23. A very rich called Isaiah 14 and where's no use in a few more years of Babu way. King Becca Asamado. Obeka Samado. If I say, you do deep now, on my one to be calm. Our tongue was it as I can. Isaiah chapter 40 verse 9.
Asamado was a can of Bessia first. Was it Asamado. Was it Asamado. But I wanted to kind was it Asamado, everybody shiao. Enti say mo dey ma some question o se say owo no de wo ba why na be ba be shia Asamado. That's why your spirit me boa. Eja kan but I say Asamado was a can of Bessia Oba. Ehenya samai forma wo. Asase so akuni ni nyina. E mama na mahin funya so fi wo nkonya so. Wonya de so ka che wo say won so ahodo say yen. Why say na rapper? O kesi asa ba Asamado. Full stop. Afa yan ko English no. Na yentie words o be ka wo. But o kan Asamado na won science o kwa ko check English Bible different versions. Na hwe word o be issue. I say help from the lake is moved. For thee. Help. I say help from thee. Is moved from thee. To meet thee at thy coming. Is stirred up the dead for thee. Even all the chief ones of the earth. Also help from beneath is moved. Also help from beneath is moved for thee to meet thee at thy coming. Is stirred up the dead. You that's Bye. Me Bible no o use first word no. Ebi also the okwa obi use hell. Ebi also the obi use Hades. Bawe enti 9 o use sa show no. Or say show from Bennett is excited over you. Meet when you come, and it arose for you the spirit of death. Some words you should grave. Grave, me what? Yes. So the grave below. Yes, me say, yenya time, you say bia, you find Bible and you ba be chire bi you. Because go phobia ready so be dada nipa. Into obi ka to say grave nko, show nko, and I hate this nko wo boa. Also on so dey no use grave. Yes. Answer na ba and it raises all kinds of the nation. Blah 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 blah. Verse last one was be used 11, and it pump. Obia oye ye use the word pompous. Oye pompous. Yes. Oye a hand time. Pump and the music of harps have been brought down. Was it brought where? Down. And to be intimate channel, Asamado, Enisoro, Ewa Hefa, I say, Ewa down, spiritual realm down, Enisoro. Amen and amen. Amen. Ewa down. Sembi ba. Wait, I've a young quite decent. Main quotations be brave. In Tasana and Pesa Wunya. Young call a decent 19:20. But December chapter 19 verse 20. Now otre abono ne adi fo atofo no so a wo ye nanim sentene ededa da wona wo de abono ne na tina ye no aboakro na wo kan mu ni aboakro the mark of the beast 666 and one seven wo kan aboano ana adi fo de atofo ye kan na Ghana fo di ni pattern ne sofu jimi a wo kan na o defend personality. Yes. No nim so sofu ye bebu na ten o sofu nyanyame o o nyanyame enye Zion ni na ekọ edina da so na de wo kọ heaven wo tere ni abrabo na de wo kọ ti sa wo ti se o sofu jimi na obi e kan o yi na ten na wo fu Bible no why na ni bi won dem ya why na ni Bible won dem
why na ensua ene wonim kwan a Awurade fa so yusu nipa na ase nyame dwuma sitie aden one more a decent one more false teacher false prophet false evangelist no issue e de ba de tifo atrofo na se wo mu na de nipa be kon hifa wo se cheni mu kese tifo atrofo o mu ye timotemfo ponsam kokrumuti ni won ponsam kotodwe aja kan that was na otere aboa no ne adifo trofo no nso a woye nanim sentene de dada wona wote aboa na tiraye ene wona wokoto ne ho ne ne kan no woto won be no anim no gugu tata dia sofi won say e ho no de na say saa time na wo kasa incident ni si ye no adifo atrofo no ene aboa no no oji agiran wo nyanya edai ewuyi nti omu de asamado wo ma anya dai o ma nko nti wo so woto mu de ani de ai Matter say, any mono so alive. And told me to move straight to her. The lake of fire. O man call her, never won't call him fire. Alive. You know, you should say, O man, mono so. One more budget, and I am saying, more budget, I rather about 2 because we bet 2 and me. You open me, buy the episode fat, carry the episode talk, if you the episode see. Into a minute or about 2 and mono so. Adifo bi beba obetima manipa na yetwa abetua so ombeye ohonini asi wa odu na achia na good morning no ati good morning ombeye nsen na se omo ye mu de agrobi no mu di omo no munya nyehwe anoko aga na adifo mi mu bia wa miracle bia da ma wo bi da Joku nsumu joku bofo afena genuine one pa no tite no amana betua so nyem no anyem na akwa da bi wo kasa hwa na we mu de die no mu ya Ghana fo nsuo ni oye ne krofansa fo wo mu de zo mu nya hwe ko da mu se de pa no matimi an Ghana fo adifo obi antimi nya hwe da wana eto me wufu okura nyane da wu bi da na mu omu de na eskaduro de se hu omu na eskaduro nti omu de na okoje a enipa na obenya na kesi wodi na ntwie se from all pro na odore mo ne nipa na edoso nti omu de no a omu oga na eskaduro no maji ba omu so style of eskaduro omu ji ye no nipa ne beba yo be se o se fabre de ade beba ntimi control no de nya na ho ta anu ye eskaduro but the new one who be here and nya kese obetima ahweso ni nsu agem betima ma de asa nipa nsa na atwa na betua so okato to firi na me awunyi wejeti fe na no ba amen and amen eja kan ko but verse 20 was say na odede wote oponko ne afra efi na num no kunkum wona aka no na enuma nyina di wonam me ko verse 20 was na num no obofo bi ofiri suro be sane awukura ebuna no safoa ne konso kese bi na okyere ochiase owodada afra no bonsam no etete no fisi apem na oye dai onza wasesa konso aba ehuma na nekutara no eno no ode ye dai wode tie no wo chinchere no ayon sapen ayon je se honhom ne betima ache ne yonko wo chinchere no ko ose vesere no oto no twene ebunu no mu na oto mu na oso ano no ankodada manama bi ko se fisi apem no be wie duansa na so eno ati ne twase wo jano kakra verse 4 bra 20 verse 11 20 verse number 11 no say amanama nya wu sori ne atemu ko na mi hunu ahimwa fita kokoro ne de ote ne so a asase no so dwane nanim no wanya ba bi ama won na mi hunu awufo ketwa ne enti avemu nhwame yen teki aha yen fa ha nyese hell asamado na afi yen re next a year obeboso we hell nini ba wose saa nkrofo na ewo hell ye do mu beko eno na nami betiti wo afa ho ye do mu beko another city bi because ya take asamado ehoro afeni ye be transfer nkrofo bi enti mumie nsa ne we
ɛyɛ hell ɛna wei ɛyɛ death owuo ɔmo yɛ tu wei na di wei mu ba patɔ mo ate ase death ɛni ɛna hell ni nti yɛ ni sɛyi na afei yɛn hwɛ wei so yɛ deɛ kan patɔ bɛ so wɔ sɛ na mi hunu awufoɔ nketewa ne akɛseɛ sɛ o gyegya ahengua no anim na obiebie nwoma mu na obiebie nwoma foforɔ bi a ɛyɛ nkwa nwoma no mu na ɔnam nsɛm a watwe ne ho no so bubu awufoɔ atɛ sɛ de onwuma teɛ na ɛpo yi na awufoɔ mu man na owu ɛpo ɛyɛ nneɛma mmiɛnsa first ɔse ɛpo yɛ dɛ yi ɛyi na awufoɔ mu man 2 na owuo ne asamaado 3 ɛyi awufoɔ mu togo man wɔse deɛ ɛpo yes owuo ɛna deɛ hell hell death and sea sɛsi a yesu maayɛ no dimbɔyɛni biara onim awurade no ɔyɛ deɛ yi oyiwufoɔ ɛna de ɔte aseɛ ɔwɔ awurade biara no so ɔyɛ deɛ yi ɔwɔ deɛ yi nkwa ɛdeɛ nti na ɔso gye awurade deɛ watwam afiri owuo ba nkwa mu ɛdeɛ nti a ɛkyɛ sɛ wonim awurade no woyɛ deɛ yi wote ase nso woayɛ deɛ nkwa ni wu ɛnu nti na akɔnfoɔ ɛɛkɔm a wɔn na esisi fam wɔn adrɛse wɔn na esisi fam ɛne sɛ physical yɛde dawufoɔ ɛwɔ mpa so a yɛhyɛ n'ataade ɛhyɛ ne red ɛtoto n'ani akyi ɛkeka n'ani akyi nwi nyinaa rewɛle ɛtoto n'anoma no ɛhyɛ ne wedding gown so na ne nan ɔnhyɛ mpaboa ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ deɛ yi wufoɔ. Nti obi a wonim awurade biara no wote ase nso wayɛ dɛ wawu. Second, hell asamaado wɔn a wɔarekɔde wɔn nyinaa de wɔn akɔgu hɔ ɛne nipa dodoɔ a owuo wei kɔ fam firi asase so de ne baa yɛ nyinaa kɔ. verse 14 ɔsɛ na ɔto owuo ne asamaado tumi wɔ datadeɛ no mu afei wɔbɛto wei owuo yɛbɛbɔ n'ati kɔ wɔyɛ spirit straight to her. Yewia ne aba asamaado no so hell no ɔno so yesu anim a ne yɛawɔ n'ati kɔ to hwan aha ansa na kwame abɛbrɛ sɛ a wogyi w'ani all night wamfa anyɛ hwee teachings wamfa anyɛ hwee na mmom galamsey de wotumi tu yi wo so yɛde wobɛka ho na wo a wo se wo deɛ nokora deɛ wo mpɛ na mmom akwankyerɛ na apɛ nsuo oil wo ne wo sɔfo de bɛdi kan na odi n'akyi ɛna awurade ɔte soro nti asamaado no so wɔ hɛn fa nti yɛbɛwɔ wɔ ti kɔ nti woyɛ sɛ nyinaa wɔne nti tuu ne gya ne yɛ wo sɛ Catherine said, I refuse to go to that city. I refuse to go to that city. Ebi mbɛ fa ne saa agorɔ Thursday DM nyɛ Zion ma na yɛ foro ka ne bi aka akyire me pakyɛw ma nipa baako waka akyire obi ɛtrɔ obi ɛkia ɛkɔ kuro no so ɔmfa ne nkɔmɔ ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛfa obi wɔ kwam to ntimi mfa no me pa ne kyɛw paapaapaapa wamfa nipa bi wɔ ha a menyadie no maako 5 another person ɛno deɛ na asiama ɛna abɛka akyerɛ me sɛ Isaac anya adie na menni hɔ no Yesu aba na ɔbaa ne nipa asomasi wei wɔn ankɔ bi na mesi saa sɔfo wɔn nyinaa ankɔ bi ɔbɛbɔ wɔn din mɛbɔ wɔn nyinaa mu din because youth bebree ɛtwe mpona secret wonim sɛ mo yɛ Amos sɛ Awurade afo biara mu atɛn kwa menko obɛtumi de mɛbu atɛn because stage a mɛduru yi mensua mɛboa mɛtumi aka me age mɛtumi aware awo manyini matra AI mɛduru age a Yesu bɛnyae ɛnso memfa ɔbaa da before man and God ne me Bible ekura me mini mpona mini girl ni sɛ Awurade ka kyerɛ sɛ wode kɔm wode yɛmfa Amos nko a mede ne bɛto ma no to nko a na ho yɛ ɔdɛ munyɛ sio ɛna Awurade mmie w'ani ma ahu saa kuro ne mu da
so obi wanya mo say kuro ni mu da obi serious empana twe di nipa ko mo nsam gemu o kan enkan wonu so wo wa ka dan ka masema o mu didi na temi he asema o kan yokopa ato nyina eye hu Bible say de obekame krama ebe free de yensa enti nyankopon asem gospel e wo say okra no enya nkwa na honam ne de sofa because em ka so for wa ka de nka ye bekwa be say be kun pe ukunu wi abekunu mi da bi ana ntokwa be siga no de enti nyina esuru ntokwa ne say wo bewu na say mi wu ntokwa esi Libya kikiri aso bia nko nko ni achima se problem ma bagana eni na me na mda na se ntokwa esi NPP ndisi kikiri kai mawu na metenya enya me ho na ato me ho ato babo poni nti esuru wu obi atin ntokwa na de machine obi atin ntokwa na de machine se ntokwa be ku akizofo ni akofi akonhomia eni na me na keda na se ya me na se aboni nti uti wo so na ye machine wa fo ni esuru wu saa city ni enye kuro so obi komu afi eja ye nko ma sheda city maako 1 2 3 4 pepa hani nyina the city of hell make kana ma chocho time ne so ya mo kan kire rich me boss wa na wacho enti from hell place obeko the lake of fire to us what to owo asamado edifo atorofo ene aboa no etu ojade ai tade eja etise ensu lake se oyo obi aye badwen papa ya adwene se eno rabiani emidi ye ene ewe eno ensu ameno me ewe atade am shele no ewe kaya adwene saa ne ma kabema wasachira first the city of hell is a place of no mercy is a place of no mercy. Hell is a city of torment. Torment. Three, it's a city of sorrow. It's a city of tears. It's a city of pain. Everlasting pain. Everlasting pain. First of, it's a city of everlasting pain. It's a city of no repentance. No repentance. Now, Fina, and I don't yen sachara tu be sachara no pemwie ya bra ame ma won fa yesu am ko boss enye ayim swimming pool na enye buram mo amabo asu swimming pool nyina yenya mo mosu yesu ba okọ be ka se get away depart from me you baptize in a swimming pool go to your pastor kona o so fu nyewu memi hu obi a ode oye me sofo e na wo didi aso won na wa aso le wa asase yesu methodist ya modia muni be methodist free e ba abo ase ye ka o ngai na ma aso le Pillar of Zion Church enye sofo wa dia ewrade dia it is sofo wa ko bebu aten to the town Pentecost a city of no correction.
A city of no begging or pleading. It's a city of remembrance of evil deeds. Ubi abekai abortion ye urate makai abortion ye ene de baba makai sana me no ye na edwama ba ko pe na de be ya ne se nipa no da o ma bia wo koye bone no wani nti no na bia watinya asachera bɛɛma no ɔda w'akyi a fuufuufuufu munya yi a na wɔde w'akyi kɔ ɔnyɛ wo ho adeɛ no ɔnyɛ wo kunu wo ɔsakyere gya wo ɔbɛkɔ heavy gya wo. It's a city of remembrance of evil days. Yankɔ akatu is a city of burning of sulfur. Munim sofa ye wokan ete se opon se jano on se jano enframa e fawo e na aside se nsu e na de bi so e friend sofa kini kan sofa by sofa English kan sofa is a city of burning of sulfur. Hell is a city of final destination of rebel angel and human. Above one kura one penny near or tear or this way tia or yas one day or ye bonnet no better than akara was association. Hell is a final destination for rebel angel and human. Done. Says by Amos Asante. The psalm is singing it as final destination of rebel, angel, and human. Let me grab my sign. I'm finished. Hallelujah. Inti sister, mfeni agro. Eyadia eba ehu. Enye kura oso pedo kra kusim. Osimi mo ufu nketwa. Ejanka beti me bi laptop ni ma ka yeyi. Things are ede Christians to hell. Yi kitwa bi ma hwe. Na papa no all can was how when you pesi was for back or comes I am a discussion of evangelism with discount. I saw for baby Ghana or we video to make up Omuka Chile, a Koyasa, Omuye UN, and they bend they were supporting the gospel no much discount. No muda be if you Ghana no with you with discount. Obi wo ha e chicha azole envelope ujibi wo yiji wiska wo di wo hemani so yam chiche wo yiji scan wo di ono so wa nkwa chiche bi so wa tuogu bisu ya kase wo achichem wo de nketo ahihye awale for ha mo hye condom bi wo no maduru secret ni kunu ni on be so be wo na ni kunu gba adwuma hu Gane Gunten. One number drew a malicno at Waya or Yamda secret. That day a drone back in cow. Because I was a for 1 year.
One of my abortion said, Ebe, and with that tear, was the last time and American WFM. Some would in a coach here at the pie, and you remember a radier, Amos and Imago, Amos and Imago, Amos and Imago, what come on, rather than America. Coco, I probably come by my daughter, that's all mount. So, what you such what the home is soon. Obeka suna bu mo de aya ba ahye apanso na waje wo kra ho. It's a place of no mercy. Eho ehumobro erade ehumobro adoye nyankopon ba sa place de na ehumobro no apem. Eho erade ne ehumobro ho. Pray a place of torment. Torment, you got to be torment to be a place of torment. You better torment one gasa and bonnet. A whole position you knew a henny, you need Yame, you near him qua. You know you could be a come, and they come, president come. Now politicians in the air. Bibiri apemfo muja omo say ay last 4 years omo convoy ni kumo pemfo bia wonyem ntafo na politicians there ade so mu ya say oba be yi ubenya convoy pen ni abie kwa mama 4 years na mkum ko mo kamuja gu obi ansa na kuma ewo politics mu bia wonya papa say ni politics mu odi ni panye ni mobo ade no wo pen nko ana na adwen wo so nti se ye ka se we na fabra na obenya nko ana na adwen wo so omunyina they will go to her a ho position ni ho ubewu so osofo kem na wo so kem obi be so na sofo nsa aka sofo nti na we nyina e wo tworo se mu no wan kan tere the disorder, confusion, torment, rebelling angels, tormented Elipa. As someone can say, Mudientina, when Tim will go for your bomb, or Mamma Diana Mamma, but Tina Numas and was with you. Was ever the assembly you can't show it will be a well ready in my name can free the any day. A delicate canoe, what would delicate canoe say the bit to a Jesus and also body dear to feed the air. It is only one to bet my tumor for the end and we're ready to use many a day and more. And I easy. Ni pass one thing. Me and Celebrate, wow, cry, a sick one way to come be a place of no begging, young patcho. I have one you could remembrance, Obekai. Her idea you move, yes, cry, the activities of Christ. A brother has to say, they are male, they say, I don't need the people who cry with me, so I did be a win here. They are the best son of their body, as all the time. Memoir, which will be excuses for the mass all the time. The womb said, and could be persuaded in the book appointment. Oh, a brother they make school, a brother make school, brother make a yawa make but we said that a free time. You bet me and they are solid can okay. It will be the excuses as a Sunday. And you miss now when you saw them come say rather the boo attire you go to hell. And you saw them come rather cause the boo attire we never baby you miss solid. And then nipa rather who nan nipa so me say tell them misum wa dem sa misum and your man who no many so I cry so that me pump I say rather say no grandpa we tell me be a come here fetch me because crew they don't want to go there. First time already he make a fire chair na me say boxer shot e da ho e na papa ni peda me say won na me kom e ya be ka sa ha me dru ba bia ade ne won no se nsuo bi ta ho kakraka nsuo ne se sakosoro na be gu fon wa ye
burn when I feel me heat. Let me say, Papa, the so many boy hits are. This is the lake of fire. One man in the tent. Surely not winning now for chow. Sure. Indeed, because so many women, you're so my crowd. Yes, they be announced and because me who me say me obi a ko me su me kra me twe me honti me obi a be mobrofo they be because me me mobrofo ni pawo me su me kra ho say enne wo achi no na say ya tu 1 month there's a previous can make accident kai go mpan within a second commit my film akọ saa na so bitimi ato dan ni be ya oye driver seconds akra yi koda ya say tin no dan npa so it can happen to you but ni pa me be be kra be ko saa ma ne hunu krom we o person do kra ko man so twe ayaka tan intimi han dan o ba bia o minimum bon utiri mo den ye mo nwono wo ya hantan eni bre wo mu de owo bia nso de owo bia to apacking your massa na egiriguzo eni bre so ye bayi tuma me bi ba wo nyina etu da so ha okunu saa tontoma ma me tontoma bo de kwan e ye bayi oh bayful amen amen and amen and so bible kra wuli bi bible wuni bi erade wuye nyina mobo amen mo no ama ye kra ankosa kuro wi enne erade ama ye bi so aterwe ya wuri emoja afiri mu kra ho se wantimi ankosa kuro numa na is over to you erade nshira no nyo kese wo yesu dem amen amen o person abusa we find pa be two pe so bacho no question bi am say what time you say your hair and the lake of fire. But according to Roman Catholic, almost teaching some more people friend purgatory. I'm just saying purgatory is who now over. I'm going to be here for some vampires, Mary, Virgin Mary, maybe you feel. It's a much now sabotation way so. First Peter chapter 3 verse 9 by Jesus who Paul. I can't say patch there a wolf on her, much sabotation so. Divine revelation be actually yet there's no purgatory, but Bible hell any lake of fire no heaven the paradise 90% or no carry fire omubua even any sa bonika na ye kan wasem the whole Bible there is no way to be faso esre rade e wo bibi e bom paye apart from the name Jesus yem fa gozo so mom paye gozo it is not in the Bible. Yem fa Mary munim say Mary ye bebu naten hwe na Yesu wa wumpo no yi Mary man yo wa wumpo asenya so ka che John say John me menya wo namba wo maame eni oba obani okofre no ni pem kwa ma ne pa na ni ka che wan ni me maame wan ni me papa wan ni me nuano me maame ni me papa ni me nuano no na wotie ma ase no ye de Jena me no wayo. Wow, be na mere so bom wa bo bi de bia kwa kosere mo ne fache. Ya si Yesu kwa ni se mere wo na mere na bra boye. Ti mere de bia so so wo heaven. Se mere san asana be ye nipa wo. Mu susu da gu no so. Obe ba be hwi Roma forte. Because mu ya ji Yesu ani mo nyam e de ama no. Waso tie jani nsani fa so wo di ma me ne umienu e wankasa mere ti yam fa mere so mom pae mere ye human being oba ne be ma ne da wo no Yesu yi ni man kra nsa no ni pe mo so ni ebi ko Roma ya mom pae ma no fa na egu fom super radi mi ma mi mo bu e ba de satira no hwa because enye mo ye kotokoto ayi status ne saa ne ma ne ni na mesa ma ya be sua no so ho ade saa status ne ni na idols saa status ne ni na idols ne ye dia asem Roman ni bia usua de bia nim fathers ni nim obia ni
ɛna obi a wakɔ Bible school da biara obi a Ghana wakɔ Bible school biara Assemblies asɔfoɔ ni Pentecost asɔfoɔ nyinaa ni obi a Bible school biara wɔ Ghana biara wakɔ ayɛ kyerɛw the history of Roman Catholic yɛ kyerɛw sɔfo biara nim ɛnso ehu ɔmo ntumi nka ɔmo ntumi amen and amen because yɛnyɛ wɔni ɛmfɛ nyina sɛ Yesu nkɔtɔ no ibi mu kora matotɔ calendar bobɔ mo dan mu saa adeɛ no nyɛ Yesu a Zion ni bia wɔ bia akɔ tete firu dan saa ɔyɛ nipa nyɛ Yesu a onye ɛna Yesu fɔ no ko mu dɔɔso sɛ ɔkɔhwɛ a ɔmu dɔɔ mɛbɔ anyɛ baako bebree ɔmu dɔɔso different ɛnso wei mu nyinaa sɛ nipa ni ɔtɔbɔ ne dɛm ne ɔbɔ mpa ne ɔhwɛ ni ɛwurade nti mebere yee wɔn mo bɔ saa ɛnyɛ bi da wo a wo bibi akɔ yi firi dɛm hɔ ɛnyɛ Yesu a ɛno deɛ ɛkasa fa maa mu ɛyi mu kasem bi sɛ obi a yɛ bɔne ɔkɔfa ne papa yɛ dɛ anaa ne maame na asafo no ntumi anyina mfirim ɛna ɔmo wɔ bɔne na ɔno deɛ ɔhɔ a ɔsɛ ɔmo yi no de ma nipadua no ma Satan na ɔkra no kɔgyɛgyɛ mpɛsɛ mpi sɛ bɔne no yɛwɔ obi a na pɔɔkɔ sɛ kyerɛ mu sɛ saa bɔne no deɛ ɛbɛtumi ma Awurade agyena ɔsɛ ayi kora John na so ka sɛ yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ a furukuu ɛno deɛ mma koraa sɛ wɔba abɛsra ma amia ɛne ɔbɔne a ɛnkɔɔwu nti ɔbɔne bi wɔ yɛtumi srɛ ma yɛ ho nti ɔse monyi mpaeɛ mema mo mommɔ mpaeɛ mema mo wobɛtumi asrɛ ba ebi wɔ hɔ deɛ ɛmma koraa ɛmɛsrɛ ɛma mo ma yɛmfa nkyɛ no nti sɛ wei saa nipadua wei ɔyɛ bɔne na mede Awurade asɛm brɛ no na sɛ wɔgye a nipadua no deɛ yɛbu ne fɔ dada wo yɛbu ne fɔ dada nipadua wei wɔni nkwa wɔntumi nkɔ heaven nti na da bia ɔne wo kra na ti wo mu no Bible so ɔmu didiɛ ɔmu ko ɔno yakɔndɛm no te sɛ deɛ physical yakɔndɛm Satan sɛ heaven wɔnsi hɔ dan a ɔne physical nipa ɛko saa yɛ wura nipadua nso a body wei ɔne yɛ kra no na wɔn ani nhyia ɔpɛ sɛ ɔfɔ so a de ne kɔ sɛ enti sɛ meyɛ bɔne na sɛ ɔkra no yɛka Nyankopɔn asɛm kyerɛ me na megye di ɛnum mu sakyerɛ a ɔkra ne bɛnya nkwabaabɔ de ne bɛsɛn ɛno na Awurade tumi de yɛ asotwe mu obi ɛdɛ me gyina madi nkwasasɛm a Awurade bɛtumi atwitwa me nan mmienu na ɔde atwe no so na ɔkra no nya nkwa spiritual wo nan mmienu atwitwa physical no spiritual wo nan deɛ nyɛ dɛ ɔkra no nan twitwa bi wɔ hɔ a obɛtumi de apanse no bi a wadada ma yabea ɔbɛbraa sa no deɛ bi so wɔayɛ bi obɛnya 30 years na wanya se bi accident ne deɛ twa no nkwa so tiɛ no yɛde bɔde ne ma Satan bɔde ne ɔntumi mfa nyɛ hwɛ na ɔkra no amu nya yɛagye ne ɛno koraa no ɛnyɛ obiara ante hwɛ wone sɛ ka wanya ɛhɔ koraa waso yɛ bɛyɛ hye ɛhɔ koraa amane a wobɛfa mu no tɔme yɛ tɔmente wankasa ɛmmoa ebinom mmoa nsonson empire Yesu wo no bɛwu yɛ a wɔamfa anyɛ hwɛde nsoayɛ kyɛ hyɛ ne ma ɛwobɔ n'ani yia n'adwene saa nsoayɛ aba a wogya ato asɛm a woduru ɛno ne yɛde bo waa kɔsi sɛ wiase wei yɛ bɛdu nti ɔno wɔ asɛm ado ɔmo ho yerayera wɔn ɔmo ho yerayera wɔn sɛ Awurade mɛbɔ ɛna ɔbɛbu atɛn so a ɔmo kyɛke hwɛ lake of fire na de ɔmo kɔto na ɔmo wɔ hɔ koraa so ankeyɛ ɛna wɔn a wɔwɔ paradise so no hwɛ kuro no yɛsiesie a emu hyerɛ Awurade anim onyam hyerɛ na nsuo firi n'ahengua mu ba na flowers ɛɛto nwom na mframa ɛɛbɔ hɔ no ɔmo wɔ paradise no ɔmo ani agye deɛ nso ɔmo pɛ sɛ ɔmo sa kɔ hɔ
to mo so le yes mo say aye ye e mo so be satan kwa sachira bu atene before you come to Jerusalem. You see the difference. Williams Kennedy wo kuma se ne ma omuma kwan bi won ko di holiday e wo German omuma ba oso ma kwan ko di holiday e wo class. There's a difference. Because one kwa ni school fees in day. If you are crying ko school I come here o ko shama me wa fu kwa so. Me wa e kwa jeni e ma. On ko ni agba bisi no akọ bibi. Wọ́n ní sẹ́ o kò di wọlé di wọ ẹ̀yìn. Yẹ̀sí yà ne ba wọ́n ní kọ́ secondary school na kúrò ọ̀sẹ̀ school. Omo ma ko ka tell papa so ka say wọlé di wọ́n ní the school daughter dey go di wọlé di US and pa ní aya kra ní people account pua. Obi so peke ska omo ma ko na ko fi. There's a difference. But I said first, I said, "Radi gumi mopo." Until we said, "Chapter na me pon ya pon." So to me part two. I'm not just here. Yeah. I don't know. Now me part two. Now what say now all cancel. Say they are over there, but in the next day, we are above for the before question. Emma Abraham, you so we need lies or some weird. Ọkọ Abraham kuku àwọn yẹn ṣe dantí ase ọkọ bẹẹ ma. ọsẹ bosom nka sẹ epie baabu baako pẹ wusua kọ ẹkyerẹ ẹnìdẹ gyina ọma paradise sẹ ọsẹ ahoteefo ni Yesu bẹ wi ni obeyi ọmu nyinaa ẹkọ saa kunkun paradise ọmu firi Asamado Yesu maa ni mu wọ Asamado hɔ bi tí ọbẹfa ọmu nyinaa ni mu kọ nti na ọbẹ so ọkyerẹ sẹ beebi a ahoteefo no wọ no ẹhɔ bi. And I rise on so yelling. I'm a soft part of the emotion. Once a day was so you. I mean, I'm not you to for no matter what I'm saying. But I saw for payment of crab out. I saw more query. I did him or more coin. It's therefore Mudi or Mudia gave you a normal crime is wrong. Start there, no. Let me more on so you need the actual next as I be one more giant star show. I've been and says, Sira, and the hour such an icon, any punch of battle. And the bad eggs and every night. And I make us antibody be a way for you. So Satan no more ready, and I almost so Munu Satan already better almost overcame. I know that Chela said, what you was it or she or baby or Tino? June found Totoro or Babu, Bao being young. Now, Thomas. China, your budget is now your visa questions and I can. Yes, of course. But I didn't give you any